asɛm bi ato dwane nyina no de fa enwuma sua ho waye ntete de ama yemba na afenso wo fa asenom sɛ bɛyɛ a Ghana ye kɔ yanim sɛ wo man no abatoɔ mu nso sɛ bɛyɛ ankwada no so betime de wɔn ho ahyɛmu na ehenefo na di sa dwuman na yewura ya wo yemara sɛ bɛgyane de ma de hyɛ ya ɛwɔ elembele wɔn na kasa yewura Kofi Amaboa wɔde atodwa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm bi mu ɛde akyerɛ adehye na afenso so ewiase nyina anopa yɛ de mu asɛm ɛbrɛw yɛbɛkɔ atɔyɛ mantamu amanfi west na afenso amanfi central adehye ya wɔ hɔnom no ɛkyerɛ sɛ asɛm no edika na editie wɔsɛm panifo hwɛ na otu hu anamon ɛyɛ de nsɛm na ɔka wɔde atodwa ya wɔkyerɛ sɛ ɛtoɔ de ɛho hia na ɛbɛyɛ Ghanafoɔ yɛnyɛ adwuma bi ɛde asɛm na wɔka no pɛyi ensam no pi eka ho ya yesi nkunya no yede ebrɛw sɛ anopa no nsia brem kase e wo Sompa television so no achi Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM e wa Santemantan Kropon Kumasimu enu achi Sompa 90.7 e wo Bono epo FM tachiman kranza ene ne mpotamu Sompa 98.9 so wa hafo na afa so Bono ene ne mpotamu yina no ne akabo manopai ye sane ensam no mu. This is 93.1 FM. Afei yankaja engumoi marasa bejane de ma adehye ya ewo kwada so abaton pesua no so ewo Asante Mantam Hasei Dr. Kinsley Nyako na kasei ebra na wone enuaba Benis adusai boaten edi enkomo yewura asemu a wode ama enuaba no tietie bra emfinsia aduosom mienu afahye ekoso ewo apatrapa Arosi Cluster of Schools eho na yewura yi ede nsam atudwa na opani no asem ene se ewiase ye ba ye sɛ onyame yɛ wadom na upie ɔman bi so na unya enwuma sua mu kyɛfa sɛ aban bi na de ba ye sɛ wankasa na wofɔ so ye na wotim dodo mu a ɛkɔ wanim ɛwɔ nwuma sua mu a ɛyade sɛ wotimi anya japade kɛse yie pa na saa japade no nyame yɛ wadom na sɛ wotimi fa mu fise nkunimdifo na sɛ wukura bi a obi a entimi nye mfa mfiri wunsam efiri sɛ ade a wasua no ɛwɔ wutirim ade a wasua no agye bi a wowu achi kura no ɛno kura no ntatea kura no ne ntakrabo nyina kura behunu sampa wososo no sɛ wasua ngoma ɛwɔ atiasefo asase so na ɛbra adwumade no kɔso no wasan eto ni bottom ɛma 2000 Ghana cedis afasu a wɔpɛ wɔto de fa school no wanje na wɔmfa ho hyehyɛ Dr. Kinsley Nyako na se omasua ho ehia wa na se o bo oman na bo that is why I'm making sure say ade bia o se me bia ma omasua ti mo minya MC director so okay let me say ICT equipment I go pon adomi yes those times national school never na ebino so yeah beautiful ICT lab so other areas that Chamoso Chumase Anglican and Suebwa so that can also and share on my message idea I made them make a teacher our full title said one of the above we are saying to those who be what the na uma na omosua die na dachi bia no akoyie no na ede eye die ne nkoso abre bibliomote ene omane bia na o se bia men ka se wo die wo wan ko school enti no ba no die onfa no dedi o hwe wi ase bi no wan ko school da so ni ma eko school ba yen so at least also say the man adunya yama adisua obodo obofie onye no homeworks na onu di ago ma le fa we ade wa say the chai nye ye ade a beboa because say adisua eni hono ma menua ntonto so wei eye marase bejane de ma de hye ya ewo kwada so Asante Mantam Hasei yewura Kinsley Nyako na yete nkan na dwumade no ase no owura yire Afrakoma Youngson Alberta wona ye panimpa ye woda junior high school ye wo apatrapana no wono so nsɛm a wode ma ye nua ba Benis adusa ebuaten ne Time ni say school no ache
so mpuntuo papa bi anhyɛ da mmam nti na yɛ sɛ yɛbɛyɛ bibi sɛ nti na yɛbɛkenka awofoɔ no adwena mɔmɔ hu sɛ school no so atihye bi afiri mu aba ama wɔn mmɔfra nketewa no a yɛso yɛtete wɔn mo so ade ataa akyi aboa because sɛ obiara education is the key to success nom de aboa na yɛ second na anase yɛ main agenda was sɛ yɛbɛfɛn si yɛ dan no encroachment ewo ɛna eduru anɔpa a me sɛ me ba ɛbɔ 4 o'clock a me tumi mɛ school mu ha ɔbɛba na wifoɔ no aba abɛtenam anɔpa paa na ɔbɛ bi a obi bi aka ɔbɛba na wifoɔ ne aba abɛtenam nti yɛyɛ sɛ yɛbɛto fence na yɛde afɛnse dan no yɛ fence a ɔmma obi ntumi ndam ɛna kyerɛ so nkɔla yi so bɛ school ɛnam so ɔmo ti kurom ha ya nti ɔbaa ya no adan no ho ɔkɔ a ɔmma bi nti anopa wobɛkɔ class ɔdum sɛ akɔdaa wɔ dan mu hɔ ɛbɛbɔ 12 na watumi apie na wɔkɔ na akɔpɛ baabi atena na ɔyɛ nea ɛmfata ɛno nti na ma yɛyɛ sɛ yɛbɛdi saa dwumadie na yɛato nsa frɛ titifoɔ na ɔma bɛboa yɛn wei ɛyɛ owura yere afrakoma Youngson Alberta headmistress a wɔwɔ apatrapa school mu hɔ ɛna wote sɛ ɔde saa nsɛm wei ɛto yɛda so wɔ enwumasua ɛne emu nsɛm na mpanimfoɔ yɛ ɛda Joy Standard Junior High School ɛne primary school yɛ wɔ asantemantam ha sei ɛkyerɛ sɛ nnɛ bibia no ɛyɛ abɛɛfo bibia ɛyɛ abɛɛfo na ewiase yɛba nso ɛfrɛ efraseɛ na ebum akwadaa no wokyerɛ no adeɛ no wakyerɛ no sɛbe ne nkɔda berem sɛbe yɛ wonyini a na wantumi ɛmfiri ho ɛne sɛn ɛyɛ na mpempi no sɛ duru school mu a yɛ na yɛtaa ebie kwan wei sɛ mepɛ boys SP wei sɛ mepɛ girls SP wei pɛ mepɛ sei na wɔn agyinagyina na kyerɛkyerɛfoɔ no ahwɛ na yɛde saa de berɛ no ama wɔn pɛpɛɛpɛ na no na wɔn akyerɛ sɛ ɛnnɛ no wɔn sesam kakra sɛ bɛyɛ a wɔkyerɛ bi yɛ a yɛkɔ yɛn anim wɔ no nkɔdaa no bɛhunu sɛ ɛkwan a Ghana kora yɛfa so yɛto ɔba nie nti wɔn de hyɛ ase wɔ school no mu a na atumi aboa na atenete nkɔdaa no ɛwɔ abatoɔ mu na owura Stephen yɛ a wɔn ɛna edi anim na dwumadie ɔde tintim soɔ no ne nsɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni. ohun sɛ politics no ɛnyɛ sika ɛna yɛde ɛyie leaders na yɛkyerɛ wɔn sɛ bɛyɛ a wɔn yɛ campaign a wɔn mfa sikatua biara mma mu ɛna wɔn to aba no students na wɔn to aba no so yɛkyerɛ wɔn biribi na sɛ ɛni kwan sɛ ogyi sika efiri obi hɔ ansa na wato ama no ɛnna biara no wɔn hwɛ deɛ ɔyɛ obetumi ayɛ adwuma no na ɔmo ato ama ɔmo nti yɛpɛ sɛ yɛtete ɔmo free summary from class 1 nti no obeduru ne mpani fie so na ɔkɔto aba no ɔte abato ase ɛna ɔte nipa a ɛwɔ sɛ ɔde ne tumi ɛma no sɛ obedi n'anim anaasɛ obedi ne kan no so ɛno nti na yɛfiri saa dwumadi ase ɛwɔ ha yi yɛbɛtumi aka sɛ abrabɔ papa a ɛwɔ sɛ yɛtɔkɔ soɔ sɛ yɛyɛ ne saa a ɛbɛduru baabi no nnipa a ɔmo ntumi mmoa yɛ mmaa yi no ɔmo ntumi nsesa nneɛma wɔ ɔman mu ɛsiane sɛ yagye wɔn sika na yato ama wɔn nti no wɔn nso bɛkɔ so ayɛ deɛ wɔn pɛ biara nti mɛfutuo kakra a mede ma yɛnyɛ ɛto aba no nyinaa sɛ mo ma yɛnhwɛ sika nipa a wɔn ma yɛ sika kɛseɛ na emu yɛn ma obi a obetumi aboa yɛn ne yɛn ma daakye nti sɛ wɔkɔto aba a wɔdaakye na wɔde hyɛ MP no anaasɛ president no ensem owura Stephen Donko on na yɛpɛ ne kwankyerɛfoɔ edema Joy Standard Junior High School ɛne ne primary school yɛ wɔ asantemantam ha se na dwumadeɛ no aseɛ no headmaster yɛ wɔda school na no owura aba bi nso nsɛm a ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni aniswade hunu abra director edmetna so as a headmaster no mehu sɛ nneɛma bebree wɔ hɔ a odwumi sɛ ne nkora ebetumi ayɛ den enya ebi ne sɛ in the near future ebenya president every school mu a odin hunni a onye corrupt so based on that many parents now any teachers ni na kambu ne say ya be election a ebeboa enkura na prepare for the near future everything am I organizing sa election like giving out gifts
sɛ wato biribi sɛ obi ɛngye ansa na wato aba ama ɔno yɛde yɛn koraa no yɛde ɔma fam ntetie mu a yɛnim sɛ yɛgye di sɛ obiara ni hɔ a ɔma obi biribi sɛ ɔmfa nto ɔde tɔ vote ayɛ dɛn afiri nipa korɔ yɛpɛ sɛ Ghana mpanifoɔ esua election ya yeye sɛ ɛnyɛ sɛ ebeduru election time a ɛne yɛyɛ kwan headmaster yewura ababio ana yɛte ne nkan na ne kurakura mu kura no nkwadaa ne nsɛm wɔn to yɛ nua Ebeneza awusu ansa animu nie Okay, what to do? Because some improve our sport activities by now working closely with sport teachers and instructors. Doing class competition, inter-classes competition, friendly matches and workshops. Yes, problem here where you are messing. So you are not going to make a said we make sure that problem here where you are messing. Say and yet you are make sure say you send your kind of so what kind of mom you want to be on so what can try on kwara no fra se dwa omanum se ya na se obegyina se yento obama no a wan hwe obeka se Ghana kra to ma na wode bema ho wei eye ensam a free school a wato din Joy Standard Junior High School ene ne primary school a e wa santimantem yenua be ma Ebeneza wuso ansa na eboabo no a wode ema yen marasa badwane de ma adese ya ewo elembela baton pesua no so wono kra na san ye trene abedi akere wodom kuma no afam Emmanuel Kofi amabo abere bi atwam kra no waye ahondene so afo pen wonno de atodwa na wo kasa na wo terese ene ewiase yewi emaburu no ene o man no da so ene o man no da ache na ekobase ebi amaburu no wo ho kwaye kora na wo na se kwaye ne nua nkuma animu a ya kwaye no ene da ache papa bia ne sa ye nti wo de dwumadie bia tintim so a ya wo hwese woni a wo wonsa no dwuma ne woni a wo pese onyansa no dwuma e wo mpotam ho no betima hwe na wotimi akọ wo mmoa na botaya etache ne se sade Ghana fo esu ne wiase nyina hunu se adwuma sam yade a hadwen e wo man mu maburo nya adwuma nya enam soma kro no bo basa basa ne nema ensam fata ne ade no ne nyina betima firi ho nti ono so kakra obetima ye eno no. Let me also make sure, okay, with a shared vision and a common goal to empower you, the youth. And if you recall, it has been said, the last time I tried this program, I was able to gather over 3,000 young people and spread them around. I was so excited. But I can tell you, by the time I finished, I only had 800 of them graduate from these programs. And I'll tell you some of the reasons. Some of them, they will go to work, then the reporting time will be 8 o'clock. They will arrive like 11:30. And when the madam or their master will say, I don't know about my mother, I don't know who brought me. Some of them, they said that, I've gone there, I'm going to be a seamstress. Madam, every day, she wants me to wash her teeth. You don't want me to wash her teeth. Some of them, honorable, we are taking us to the job. Lunch, no jollof, no chicken wings. And all sorts of reasons they will wait. So today, we are starting something new, but we are all going to be very clear. We've learned lessons from the past programs. One of the things that I've noted is that you first have to target the people who are already serious about training. So what we did was that we first moved around and went to people who have already started fresh the training. They are already committed. Clap for yourselves. Because that was Yewura Emmanuel Kofi amabo a wona na ye mara sebedwane dem ade sey wo elembele wokọ Ghana mara sebedwa mu nso adom kuma na afam panimpa abede akire eno no ye kọ atoye mantam no mu ade sey wo atoye mantam nkroto ahodo bi ye wo Amanfi West ene ne central eno mbu afu papa wo mo kire se wo mo ntimi hu bone ko wo mo de ye o man mu panifo
efiri afe apem ahankron aduokro mienu ya kyese Ghana ye start ya ye to aba ne ade ai bra enya sam ketwa wo akwan no wusi so ane se wonyensa se ye bafua wusi so ane se oka se ye bafua iso mutimi hu de omoye ne science no a omde wo ye cheche bi tintim so a mpanifo ye won potam ho ekere se efiri se omunya asa amanfi wose ne central ne nkroto ahodo beti se bia kwabe ne asankrasa no magona amanfi no ne ye keka ho no omuhu sa ye kere ne bi da empanin kokora mbere wa mrante maba wo bia de ne ho agim tese ye kwan ne nye enti sampanifo ma ye kwan na ma wo mo de a wo mo dohororo sa nya de a wo mbeto aba se menye mbusu me miensa na me fa ka akwa Kumase me firi Kumase ba ya yinsa na sei me kunu se me kwa Kumase na me kwata aduro na be sei yinsa enu nti wa jame se ye kwan efi asentagwa apapi mhundibre se ye nya kotala no vote awa be center ha ya sram wala MP so anya kwan DC so anya kwan ya sram ya pani pa kwa wa ya kwan ya me hu ya mabo tie ke koko sama amafi center de Ghana de ye nyi afrim ba mom ye hwe koko rosa ye yi no man ye musa musa amafi center ye nya quarter of mile kwa wa hana de bebre no wasa man wasa manfi ye nya bibia fi akoko timba god bibia ye nya fi ya enso ye kwan ena enye kra se menye mbusu me miensa na me fa ka akwa Kumase me firi Kumase ba ya yinsa na sei abusia adehye no nsem a woka na wohwe de wohwe bi e wo TV no so a ensem pi e na watwotworo krata so ye tetai aba no so a wunya bi ya wohwe ebi kyerese yakwan ne nyema ma ya ye nto aba na nado dankwa kufu ado ye frew na gye yenso ene nsem pi na ebra wo ye kyere no koso pani a wodi wo wani mu a woni nsem trofo kasa ye no ye ntie ne nsem yewura Francis Japan Yentina ha yasema ye ka kire aban ni nyina ne se since 1992 anasa nyankopɔ obo wiase ekwan we fa ye wo bi wa ha na so wadi 50 years na on tu kwan kwa sa we be kwaya o hu ko tada entina nanom unit committee any o man ni nyina ya kat wo se eye efri sa abrei ekopem se ya beto aba se ye hu ko ta wa ye kwa we su a ye wo hutumi se ye ma ye nipa bia kwa se won to aba wa no time road ene wasa manfi ma ye ni abre yentina ha yasema ye ka kire aban ni nyina ne se since 1992 anasa nyankopɔ obo wiase ekwan we fa ye wo bi wa ha na so wadi 50 years na on tu kwan kwa sa we be kwaya o hu ko tada abusia na ye pesa wote wasum yie pa sade omo nsam na sitie na emu oya omo nsam omo ka no emu oya pa hwe akwan na hodo pa omo nam so ne ade a na eyade se emu oya we ye nsam ofiri amanfi west ene ne central ewo atoye mantamu ba fa yenko bono mantam no emu ye nuanom Sompa 98.9 enchen ena ye kure ni nyina no ene se owura ye Veronica Tofo Bequin wana ya administrator ewo bono mantam no mu edema Ghana Revenue Authority wana wani ye nuaba akua nyako abrodoma edi enkomoyi maami asema waka nyina no eye tie abira na dwumadie bi ekoso basima business challenge ya je se one vine ena na oye sa dwumadie no na one hive ena oyeku a wonse abanyase omasema mo ka nyina no eye tie ne nyina no ye de fa eto ho na one hive sa mo beka na mo asa no nso a watade dwumadie ahodo pi e wo Ghana ha se ne nyina no de betimi aboa na ama Ghana ye eyo ne nkoso so betimi afa ne ntampa na atimi apia kɔ nanim e wo apa konkron so na maame nsam a wode ma ye nuaba akua nyako abro no mani. It is mandatory and oman ba pa asede se wutia wutu se nyakopo dum no na se ogbon obi kakra omo business ne kosro a bitimi tia kakra enkoso so na se jari for be mo na pe no mo habaji ko mo ho tamucho me business no enkoso sa mbechilutu afenso registration because made in my correct jari for misika sa made in my correct jari for but misika in no it's not like that. It's about your strength, what you can pay.
The tax system is such that there's fairness rates. It's Ethiopia. You will tax stamps. Yena ye static kakara train your tax stamps. Oba, and I say you will code be a bit to the chair or taxes or phone so I register our Ghana Revenue Authority. You will code be how home Java Juma Hall and call office in Kutia. You can just sit by your business, then you dial *222#. The prompt will come and will ask a lot of questions. Whichever way you fall into, then you go back and pay your taxes, and you are free. Bono man tabini mu pani kwankyerɛ fro edema Ghana Revenue Authority right Veronica to forbe queen na yete ne nkan na dwumadie no ase no kɔfare by edema One Hive Foundation wowura yere Janat Isifu ne nsɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfo ni na ɛnyɛ challenge keke sɛ wo register anaasɛ wo apply na wo join the program yi afibia wonya business mu entity yɛ kwan a business ketewa bi a ɛda wakoma so anaa wastart no wobɛtumi ayɛ amane tumpɔn kwan a wobɛfa so ahwɛ wo sikasɛm yie because sika deɛ ɛna yɛ adwuma biara mogya enti sɛ woanhwɛ ne yie na woma mogya no wie a that means wokɔ adwuma no gradually enti yɛma wo nteteyɛ a ɛbɛma wɔtumi ahyɛ wo sika so yie ɛmɛɛfo mpepamfidie a abɔ digital media menim sɛ maka ne yie wɔ twi media enti digital media no so yɛkyerɛ mo kwan a wobɛfa so abɔ wo business no ho dawuro using the digital tools a ɛnɛ yɛhu no WhatsApp ɛnɛ wobɛhwɛ ne asɛnde voice notes yɛkɔ TikTok a ne asere ɛwɔ funny videos but no question ne sɛ business a woyɛ sɛ wo use saa platform wei a wobɛtumi ɛde promote businesses ne paa nso yɛ a ne yɛ mu bebree yɛnim ɛkyerɛ kwan a wobɛfa so register wo business sɛ wo register wo business wɔ aban mu a support bebree wɔ hɔ a nsa ɛntumi ɛnka ɛfiri sɛ wo register wo business no enti yɛboa ɛma wo business so yɛ register ma wo ɛnɛ ebinom a yɛ register ɔmo business ama ɔmo no yɛbɛpresent ɛne ya etwagu yi ɛyɛ wura yere Janat Isifo na yɛ kɔfare by ɛdema ekuo ya ɛnhyɛ aban ase ɛfɛ ne sɛ One Hive Ghana ne nsɛm a wɔde ma yɛ nuaba akua nyako ablɔnoma ɛno no afei yɛ kɔ nsɛm foforɔ emu Professor Jampo nkyɛn ɛna yɛduri na Professor Jampo ɛyɛ obi a wɔyɛ UTAG president na wokɔ University of Ghana ɛhɔ na odi ne dwuma na sɛ ma wɔka nyina ɛyɛ sɛ wɔtete wɔnam na wɔteteɛ na wɔhunu wakenkan bi ama wɔpie so ɛne sɛ Article 71 holders yi na nado dankwa akufo ado ate abadwakuo bi a Dr. Janet Ofori ɛna da no sɛ yɛnhwɛ saa 71 holders no kwan pa a maka tua no betimi de afa so yɛde bi ka ho yɛyɛ ne den ɛna wɔ sɛ hwɛ moate abadwakuo de bi bɛka ho wɔ ho moate abadwakuo de bi bɛka ho saa ɛne apadi ahodoɔ kuo Ghana hɔ nyinaa no obiara so bɛpagya ne diem ne saa ewiase obiara ne wɔ sɛ bi wɔhoro n'anim kɔ soro obiara wɔhoro n'anim ɛde ba fam yɛntie yɛwura Professor Jampo. What I know is that for them, for members of the committee, a review would mean upward adjustment. And sometimes it's even funny and it's even ridiculous. These are committee members who themselves are public servants who earn pittance. Yet they sit down to think that politicians who are oftentimes come to rape the nation and milk the nation dry are more intelligent and better than all other public servants. And so they must always have fat salaries. Look, I am now president of UTAG, UJ. I am looking forward to more instances where we are going to fight for better conditions of service. Professor Jampo and Yatin Kane. Afi, Nekura Murukano, Director General of Operation at the Ghana Police Service, COP George Alex Mensa, and Kasabobeka na Washan and so on. Audio ya, a fair real moment, we are singing an obia 20 minutes, ya ope, audio nubi, a hen wape bi etieno. Deɛ na isusu sɛ nkɔfo bi pɛ sɛ ɔmo tu yewura George Akufo Dampare efiri hɔ na no ɛna yate abadwaku a ɔmo ehwehwɛ mu a wɔ hɔ ani ato nsafro sɛ bra deɛ na wonim fa saa audio na ɛna nam ho no ho na wakɔpie abadwaku n'anim ma wɔde nsɛm bebree ɛna ato dwa na asɛm a wɔde ato dwa kyerɛ sɛ
Wano no police adwumakuo no wo ka ne plane yesa bia plane fa wa ye adwuma na kyeye perfection be sa dua samba ko ne akire na wo pe wo bia wa sapa wo police adwumakuo no mu a Dr. George Akufo Dampare yentie ye wura ye. Your boss is doing what you don't want. Just to remind you about the fact that you impressed me yesterday when you said you are a principled person. I will look into your face and tell you what I think is right. Whether you take it or you leave it, you like it or you don't like it, but that is me. And I'm happy to hear that. Who is your immediate boss? Because until 16th of September, I don't see you in Mufti. I still regard you as my commissioner until 16th of September. Who is your immediate boss? My immediate boss, as I speak now, is the Inspector General of Police, Dr. George Akufo Dampare. Yesterday, you made it clear to the committee that Dr. George Akufo Dampare, the Inspector General of Police, is not managing the police well. Have you ever had an opportunity to express this, either directly to him or at the police management board meeting? I'm a member and honorable chair. Several opportunities. And what I said yesterday, if you give me the chance today, I will say so again. He is not managing the police service well. And for me, for the 31 years that I've been in the service, I can tell you he's the worst IGP we've ever had in this country. Please hold on. Abusia yewra and Samoa or the Atujay in the day and George Alex Mensah, Director General of Operation in Ghana Police Service, and the Kwakwa was on the source so say. One was about what can you say be a war chance Debbie. Dr. George Akufo Dampare and Sensia Mudibi Kwana Koswa. Police for the Buakwana, one fair woman, the Riasa so be our baby Mokokwa, Ania, opening us and be all is also near. Or may praise you without clarity of what the procedure is. So the questions I'm asking is just let the public who are viewing us, the public viewing us, appreciate that, listen, this is a 31-year experienced police commissioner. So when he speaks about the police, and he goes to say that the police service is not being well managed, for me, with my experience, I get scared. So a bit of explanation. In camera, we'll do a lot of other stuff. You know, as a matter of fact, I will ask you some questions. If it is in camera, I will do. But publicly, please, POMA, headed by the IGP, members of POMAP together with the IGP takes a decision. It's the duty of the chair to convey that decision. So you agree with that POMAP members are not advisors? Mr. Chair, I've told you, maybe let me say this too. There have been occasions that meetings have gone on among POMAP members that some POMAP members were not even invited to the POMAP meeting because they don't want them to be there. And that is what is going on. Chairman, it's at this limit that I will want us to progress. If we progress with him from my line of questions, it will have to be in camera. I'm grateful. Abusia, Director General of Operation in Ghana Police Service, COP George Alex Mensah, Nensamu Wadima, Abujokun, and no, as soon as you jam pay, na you then something in Abanaway, Ushebia, na a Sompa TV so. Utie biwa santimante kropo Massimo and then Potamua, higher Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. Se uwo bono and afen so hafo and then Potamuswa. Ha a Sompa 98.9. Sompa 98.9. Sa water chimai nkonanza and then Potamuswa. Apamdada ene boachiwa ya domnum yina ekrekuamu a asempa yitianom omukuremu so ewo tachimai ene nkonanza ene Potamu e Sompa 90.7 anopai onipa ya ade a wose ayeye asede wemu yemfama berayima anopa ne bom chidom ebobo ne nyina kama one bra Kevin enuachi obapa Betty enso ebom chidom eye adwuma na kama edemame osamufo pani oru asante yeboa Benedict okenkanfo anopai nana kwabena kese eda wase amwachi anopai ya boy